akonwa no ema no dunan ena saa medi otoso dunan ena wokọ ekura no yodi kan na na nyako kusiamoa a woba afe apem ahanson ene baako no kosi afe apem ahanson ne aduonu mienu mu finhia aduonu baako no diye na na nketia intim abamo afe apem ahanson aduonu mienu gosi afe apem ahanson ene aduanan finhia edinwotwe ene odi wa akonya no so na akua afie eba afe apem ahanson aduanan de gosi afe apem ahanson aduosia nwotwe wodi finhia aduonu nwotwe ansa na kura bi ya domodi kan eba wa afe apem ahanson aduosia nwotwe gosi afe apem ahanwotwe ene nkona wodi finhia aduanan baako wa akonya no so na adoma akosia ba afe apem ahanwotwe ene nkona de gosi afe apem ahanwotwe ene dunkunum finhia du ene odiye ansa na amasewa a ebaaye ono ba afe apem ahanwotwe ene dunkunum gosi afe apem ahanwotwe ne aduonu enwotwe a wodi finhia enkono ewo ho na ya dufie eba wa afe apem ahanwotwe ne aduonu nwotwe gosi afe apem ahanwotwe ene aduasa ensiam a ono nso di finhia nwotwe pepepe na afua sapon eba afe apem ahanwotwe ene aduosia ensia no gosi afe apem ahanwotwe aduonum ensonum a wodi finhia aduonu baako ansa na afia kobi a wodi kan eba afe apem ahanwotwe aduonum nson ene gosi afe apem ahanwotwe aduowotwe mu a wodi finhia aduonu emiensa ewo akonya no so eno echi no na ya echa eba afe apem ahanwotwe aduowotwe de gosi afe apem ahankono ene dunsun mu wodi finhia aduasa enson ewo akonya no so ansa na kuna bi ya broma otoso emienu ba wa afe apem ahankono ene dunsun de gosi afe apem ahankono aduanan nim no wonya finhia no aduonu enwotwe ewo akonya no so ansa na amase wanyako eba wo afe apem ahankono aduanan enum de gosi afe apem ahankono aduoso enson wodi finhia aduasa mienu eno achi no na afia kobi sewa ampem a wotoso mienu eba wo afe apem ahankono aduosonson edikosi finhia ampem mienu ene dunsia wodi finhia no aduasa enkono wo free hope ena ne ba ono anu twetwero mucho ne nsonso ade na ama konadu yadom otoso nyensa ba wo finhia ampem mienu ene dunsia no edikosi finhia ampem mienu ene aduonu enu yimua ene ono so eko ekwayi enti na yese wohwemu a ye me de atodwa yi de wote wa akonya no so paa no na konadu yadom a na odi kan ono free ho no de obeche yie paa no na afia kobi sewa ampem a otoso emienu ono nso nya mfinsia aduasa enkono ewo ho no ma konadu di mfinsia mienu ena odi etu no ho esa asante akonwa no nipa mienu nso pe ena omudi mfinsia nwotwe ewo so na ya adufie na ya adufie ena odi mfinsia nwotwe ena afi nana konadu yadoma ono nso di mfinsia enwotwe baako pe ena di mfinsia enkono nana amasewa ena baako pe ena di mfinsia du nana adoma akosia
de oti okruwie okrawie ane brawie ngoma so Asantehene Otumfuo Osei Tutu a woto so ebio wode na ni kire mu akore sabe nonto ne maame adabre mu afa ana ofri ahema atnaye ebra wono a wo bedwa wode se akasa e wo betra se sedi enim no ohene wamfa ne bere ni agro maka se bere se ya nanu a ebra ka so de bebu abra no so ya ana odi apie ye a chese anya asemketwa ewo ehonmo edi samre kramo Otumfuo kramo ana wayi ni ti no samre Otumfuo kramo yadi ka chem se Otumfuo ba oba usa ya awo we sei se edi kan ye amane niam bi eguma ye ntimi fantodwa ansan wo Otumfuo kramo wo mo so aya awa kakraka ana eso eniam eguma de sabe anya Nyansapo ne betime de ya no ade aka ade atremu ni nyina aye akode ni nyina aye tumi ni nyina aye asante akade ni bie wei aye kramo akade a wo maye ni se kutu na wo mo de bo santeman ane santehene a wo ban ewo ho abrafo ni bi mama kentra nwam ane ma wo se wo mo nso adidi mu no anya asem ketwa afei ana de obeba na nkasa enche na waduru dwabo yase wo se wahene pie pe na nkyra hene na odimu ebi nkyra hene ana odimu a okono nsafo hene atoa so a woba na ese enenam so saa ahene nananom enintiri abremfo ane ajochoro na wo nyina to sante adi ani mama kantra nwam yasam ketwa ebo wahene ho dom ebo wahene ho ban a wo mudi wahene anim na omode ne ba eti samre de kakuma bi na wahene akwagina konwa na wakwakotena se na afei ne beka se ane wo betena se de esom na nkasa ahye amawremfi se nefo nan ane edidi sa dwumadie enajuoda edafom bokojo yabekọ benada yabekọ nukwada ne akoyew eda no sada no ana ohima bekọ akura sada no ana santema de atodwa sasa wosu wo bema na santema ye ode a pie na bra na bekire obobre ema yenhwe ya kyerem se wa santemai ane wo asante ahenie the kingdom of Asante and an Asante region ayanema mienu Asante region yenim ba bia kokosie ane yenim the kingdom ne de etwam abura santemai so a etwam akora nimu a anya santemai ayonko ane Asante Kingdom enu nti se obese usua de a ti ase prekope esansa menemo kase rora efri ankani water region enei otimantam wama ba beduru fiapre awobono wama beduru tatre awobono wama ba beduru ankroto wodo wo munyina abebaba enu nti aburo Asante region aso yakase Asante Kingdom wankasa aba beduru ana benchine esi wo hene so no eye nsia yakai eye nsia ewo honom Bambo wa hadie akono pa Bambo wa ha akono ya wasuafo cadet fo ane ya wa asrafo ankasa ane ya wa aposi fo ankasa ana ya wa Asante Defense Force wo munyina abua aha ebi na akono Asante Defense Force ebi na akono wo munyina abua we aya aban de posi adwumakuo Bambo anyasam ketwa we aya atanefo wo mo ana wo so atania no na wo mo ade akyere afei Otumfuo ankakrankakra wo ya awre dwabonum yade na ekọ na yade na akọtena se awo hono a anyasam ketwa and then the kind Asante I'm a great young Motoso, Ebenezer, the Brahma Quentin, and then I'm a Zena Chassia, Nabidi, Grand. And I suffer no more. Flamine. You don't have the one, Dr. Wahanamo. And you wonder.
amanyɔkuo wɔn nso ɔtka party wɔn nso ɔmonam wɔ bi wɔ ha. Standard Chartered Bank, Stanchart, is the only designated bank for collection of donations. We have 10 tellers, 6 points. Also here with us. Dentini bube, the brebe is this bube. A bay day. Crap, Reko, and him Sabe, or Jambu, be a secret, and was what others. Anyone Snaffy, Emma, I said, Blani P. Freeman Tamba, he say pay, and young Quandewa, Naya Sutron, white. And son, oh dear, Sbefitana, my quadri brings some more to turn in some much morning. You are a new reclaiming. We are so for crowning ye. Tonto, Yano Sania, Nyansapo. I want to take on a money, and Takraboni, dear, Fenam Catriqua. What our amount to my effect, Nidin the saying. Nidin Obama. Akola wa no so pese otimu usuma ense bratam The family hon hia na America sa Sabe ka ya twani mu nyame nai ebu afa so enye de ya twani mu twanyame